Ɔdɔfoɔ, yɛda wo ase anɔpa yi, ne yɛda wo ase nso a ebi mmra wo. Yɛda wo ase nso a omanye aba. Yɛda wo ase a nyomɔ ehia wɔ ewalɛ. Because dwɔmɔ no wɔ hiɛ, nyomɔ pɛ ne le beni wɔ dwɔmɔ yɔ. Wɔ ha gbɔmɔ ne etaa ne fite wɔ. Gbɔmɔ ne etaa ne etsakɛ wɔ gbɛɛ. Ne ne nyomɔ kɛɛkɛ wɔ ba afiɛ no nɔɔ no wɔ mfiɔ. Nya mi game, wɔ kyɛ me, kɛ wɔ nyɛ me. Ne ne wɔ le dzi nyomɔ pɛ ne wɔ le. Gbɔmɔ adisa ne kɛɛ ba afite bo ɛ, dze bɔ ne fɔ bo, dze bɔ ne bɔ bo. Nyomɔ lɛ nkyɛ lɛ nkyɛ lɛ nkyɛ le beni ne bi yɔ ne ke bo ba dze le ni. Jesus Christ was sent to this earth. According to Luke chapter 1 verse 30 no, there is a, a mystery and there is a prophecy about Jesus. So wo a wohwɛ me no, there is a mystery, there is a prophecy about you because that's why God brought you to this earth. Nti na ama amenye mo wo na you find a favor. Ɔdɔfo tie me. So obi so ɔyɛ bɛrima na ɔde ne nsa si ne bo a, ɛnyɛ bɛrima no ne wadware apepa ne nsa atwatwa ne bɔwerɛ so ti si kwan ho. Na wagya na wagye sɛ fɛfɛ sɛ na ɔhwɛ nwan so. Excuse me sisei. Sɛ na ɔte ma anka twitwa nam. Nyɛ saa bɛrima ne bɛrima. Bɛrima ne nea otumi hwɛ mma, ɔhwɛ yere. Because Bible no aka sɛ sɛ woantumi anhwɛ wo fie a, memfa w'asafo nhyɛ wo nsa. Nti nkrama bi se yɛfrɛ wɔn ho mmarima sɛbi wɔnya mmaa sɛbi ɛne wɔn da. Mmaa na ayɛ fo ntia. Sɛ mmaa nyɛ fo a, anka yɛmfa barima bi a ɔntumi nhwɛ ɔbaa na ɔbaa ate ne sika de ama no, watɔ mmaboa ahyɛ wo, watɔ atade ahyɛ wo, na wowie apepa no ara ho ma wo honam ayɛ mmerɛ sen ɔbaa no. How long? Mmerɛ dodoɔ sɛn ɛna wobɛfa wei mu? Ɛbere bɛ wura 40, 50 years a, bohu sɛ wo so kwasiampani deɛ ebi nni asase yi so. Awurade nka ho no ntie ma anyansafo a sɛbe wɔn ti Attention TV no, wɔn nte asɛm wei ase. Bɛrima kwadwofoɔ deɛ, ɔbaa mɛmfa bi. Bɛrima ɔsɔre anapa a, odwa ne wate nkuto afa ne tirim, ɔnyɛ bɛrima. Bɛrima na wayɛ adwumaden na ɔde sika to hɔ, asɛm ba a ɔtumi kɔfa bi de kɔsi ano. A Barima no ne onim nyansa, ɔma ne yere akoma tɔ ne yam. Ɛnyɛ onyansani na ɛtwe mpena o, onyansani no na ɔhwɛ ne yere hwɛ ne mma. Onyame nka ho na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Tie nyansa kasa yi a mekaeɛ na fa mu aba, na Awurade bɛma wo wakɔ w'anim wɔ abrabɔ mu. Mepakyɛw tie me, mese me din de Prophet Eric Akwasi Antwi. Back to back, ɛbɛhyehye wo sɛ mako. Ɔbaa ho bɛyɛ fɛ a, na bɛrima no nim nyansa. Sɛbi aburu sɛbi anya na ɔbaa woto so a, na akɔfa kura bi bɛtare ho a, saa kura no, onim nyansa mpakyɛ ɔto no anuonyam nim. Sɛ ɔto no anuonyam bɛba mu a, Ampa sɛ barima no nim nyansa, onim sika yi, onim ɔbaa hwɛ, ɔwɔ aboterɛ. Ɔma ɔbaa ani gye ne kra ho. Sɛ na Queen Vasti mama n'ani agye ne kra ho. Ohu ne ne kunu koraa na n'ani agye dada. Obi yiedie ne obi nkɔso nti, kwaseampani bi te baabi gyimi ne ho. Awurade nhu no mmɔbɔ. Sɛ wonnye me nni a, Awurade gye me di. Sɛ wompɛ m'asɛm a, Awurade pɛ m'asɛm. Sɛ nea meyɛ no nsɔ w'ani a, Awurade deɛ ɛsɔ n'ani. Nea ehia ne sɛ medi nokorɛ ama Awurade, na Awurade nso bɛhyɛ me den. Wahyɛ me den dada. Senior Prophet Ɔpamboɔ, mekyia wo. Onyame ma nkwa tenten. Ɔse Nyame ahyira me dada, wama me nkwa tenten dada. Ɔdɔfoɔ nnɛ, asɛm bi asi wɔ Kintampo. Na me meka ho asɛm ara na ɛdɔɔso dodo. Nti na mede kan ma motivation message. Onipa bi a ɔhwɛ me anapa bi a wohyɛ me video ma nipa 20 koraa Awurade mto nkwa nnam. Ɔma wo sika wate. Nea akɔpa wo nsanka no sanka. Na mepatɔ tie o. Akwanhyia kɛseɛ bi asi wɔ Kintampo kwam. Saa Kintampo hɔ no, Abɛɛfoɔ pɛ mogya nom ayɛ hɔ. Biribi a ɛhɔ kɔbena na etumi de kaa nɔma. Wɔn wɔ enyina wɔn nso gu asase so sɛ wɔn yɛ asɔfoɔ. Edi bɔne si a spiritually. Wɔn sɛ etumi fa nkɔ court spiritually. Ti bɔne si a. Ɛno na kaa ne hwe fam yɛ maa yɛ ama ne bɔni ɔwɔ kintampo. Ɛde mu nsɛm brɛ yɛn. Ɔdɔfoɔ mepɛ sɛ yɛkɔkɔ tie audio no na yɛba a wo wobɛhu sɛ back to back awerɛho birikyi kɛseɛ abɔ Ghana yɛnkɔ na yɛmmra. Ɛna abɛtɔ dwa sɛ Kintampo kɔ Babatɔ, Babatɔ-Kuma kwan mu hɔ nom, yɛse ka yɛ adan abutu ama nnipa duonu baako deɛ. Amono mu hɔ ara ɛna ɔtoa nananom nseɛ do. Wɔdi mmirika de wɔn apirapira kɔ ayaresabea ɛkwan so, baako ɛtɔ, wɔn nso awu aka ho. Eti sɛ baako no ka ho a, nnipa 22 ɛna akwanhyia a akɔ soɔ ɛwɔ Kintampo Babatɔ kwan mu, wɔnam so atoa nananom nseɛ do. Nnipa a afiri muo yi, mmaa nnan ɛna ɛwom, akwadaa baako ka ho, ɛna mmarima mmaako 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 17. Na abusua deɛn na ɛkɔfaa akwanhyia yi baeɛ? Yɛnkɔ ahoma so ɛ. Na awi afe akɛntɛn ɛwɔ ahoma so. Hello, Akuya. Aha, Nana toa so ma yɛn. Akwanhyia no ɛ Kintampo kɔ Babatɔ kwan mu. Ko saa kwan no deɛ, kakra a menim ne sɛ kwan no yɛ atutu na ɛde akwanhyia yi aba anaasɛ deɛn na akɔfa akwanhyia aba a nnipa 22 yɛbɛka sɛ wɔafiri muo. Akuya, yɛ awerɛhosɛm paa sɛdeɛ woka nkyɛ wo deɛ wonim hɔ nti sɛdeɛ hɔ kwan seteɛ no sɛdeɛ waka no saa pɛpɛɛpɛ. Ɛkwan no ɛdam na ɛyɛ ahwɛyie mu nso. Na mmom na kaa bi asɛe si hɔ a ɛte kurota ɔno ama saa yɛnkyɛn ne aba yi. Wanyɛ ahwɛyie, wanto no bo a ɛnam so ama ɔne baasi akɔ akɔhyia akwanhyia yi asi. Nti yɛnka no sɛ ɛyɛ kwan no na na ɛnyɛ, na mmom yɛbɛka no sɛ ɛyɛ adrabafoɔ no ɛna ebi a wɔn anyi nhyehyɛeɛ so anaasɛ wɔn ato wɔn bo ase a ɛde wei aba. Akwanhyia no sii bere bɛn? Ɛyɛ anɔpa, anwummerɛ anaasɛ sɛn? Akwanhyia no, ɛberɛ a yɛte a yɛduru hɔ deɛ, na anadwo 12 ɛrekɔbɔ. Enti ɛfa sɛ ɛsi bɛyɛ anadwo 11 ɛhɔ nom ansa na yɛbɛte a yɛbɛduru hɔ nom. Enti ɛsi anadwo dasuo mu. Na bɔs a woka yi, abusuafoɔ, yɛdam live wɔ Facebook ɛne video a na ewi afe akɛntɛn adom de abrɛ yɛ no. Woba Facebook, YouTube a, yɛde video no atum asɛ nnipa bi gyinagyina nkyɛn. Bɔs no, ɛyɛ deɛ bɔs ya, ɛna kae kɛse a ne ne si ani no so yɛ deɛ kae a. Yo, mepakyɛw sɛ wohwɛ bɔs no a, bus no yɛ yɛte sɛ yutɔn bus yi bi, wei yɛ grand bed. Grand bed. Saa grand bed yi ara na mmere bi ebi sii a nnipa dodoɔ no ɛhyehyɛ wɔn nkɔma egya koraa ɛtɔ mu no. Ɛyɛ saa bus no bi ɛna akɔ akɔhwɛ adeɛ nso. Ne nɔmba ɛyɛ AS 4635-22. Ɛna kota. Hello, wiafe mɛsrɛ wo dan wo ho kakra ma yɛn na wahoma no emu nna hɔ. Okay. Ɛyɛ toa so ma yɛn. Atikurota bi a ɛno nso afa tiles tiles a yɛde toto dan mu yi, yɛde to prɔpa a ɛyɛ yɛ ɛdan a yɛasie yi, ɛno bi na ɛso atikurota no a wɔde kɔ sire mu. Ɛberɛ a ɔkɔ no, saa atikurota no ɔkɔ no a na ɔkɔ pie kaa foforɔ so a asɛesi hɔ. Nti ase na n'ani bɛba ne ho so a ɔbɛto afa ho no, na kyerɛ sɛ baase no nso aduru hɔ a ɔmo ntumi anyɛ ho hwee a ɛde ɛkɔ nyansa a saa bere yi aba no. Nti yɛbɛka sɛ ɛyɛ atikurota a ɛso tiles ɛna afei grand bed baase a ɛno nso ɛso nipa ɛnenam. Na wiafe video a wode baayɛ no, baase no gyamana pampam no abu awuram. Ɛna wohwɛ drɔbani no so fa hɔ nom a, sɛnea ɛhɔ no so asi amonkyem no, drɔbani no te ase. Mahu sɛ nnipa bi so deda fam hɔ, na kyerɛ sɛ akwanhyia no nnipa 22 a yɛsɛ wɔafiri mu no, ebi so te ase a wɔn ho nyɛ, because fam hɔ nom wohwɛ sɛnea nnipa no si dedada hɔ nom a, sɛn na kaa no me me hu. Wɔn a wɔn da fam hɔ no nyinaa sɛbisɛbi wɔn yɛ wɔn a wɔn atoa nananom wɔn nseɛ do no. Wɔn egu fam hɔ no nyinaa wu. Mpakyɛ wɔn nyinaa wu sɛbi ana adeɛ nkyeeɛ, ebi nsa nni hɔ, ebi ti nni hɔ, ebi nipa akɔ ano bebree deɛ no akyerɛ sɛ afiri hɔ nom a yɛnya mfa nka wɔn nipadua ho. Drɔbani drɔbani no ɔte ase efi sɛ ɔno ne fa hɔ deɛ nyɛ koraa. Ɔte ase. Ei. Adrabafoɔ mmienu no nyinaa ɛte ase. Na deɛ baayɛ ne sɛ ebi adrabafoɔ no deɛ wɔn ani ba wɔn ho so. Ɛde nti ɛberɛ a trailer driver ɔno ɛde n'ani wura mu no na wagya ne trailer no wɔ kwan no mu. Ɛna baase no nso twi faa ho. Nti nkyɛn a ɔno twi faa ho no na awae ama ohun sɛ soro no asɛ ebu agu mu no. Nti ɔno driver no deɛ me ne wo kasa yi ɔwɔ polisifoɔ akakye. Driverfoɔ mmienu no nyinaa. Eti ese apolisifoɔ ne dumgya adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Kintampo ne Babatɔ wɔatumi atwe kae no afiri kwan mu. Ɛmu no sesei wɔn de kɔɔ he? Yɛkɔbaeɛ, ɔn sɛ ho adwiri wo. Ɔdɔfoɔ, mɛsrɛ wo sɛ wotu kwan a, hwɛ kaa no a wotena mu no. Ma wo mpaabɔ nyɛ adwuma. Obi bɛbisa sɛ, na Awurade anhu ansa mokɔ nya accident no? Kaa no, ebi wɔ hɔ koraa na ne, ne, ɛnyɛ. Wote neɛ yɛama ne bɔne ni kan no. Nso, hwɛ nnipa bebrebe, wɔn nkwa hwere. Wɔn nkwa hwere deɛ a, mepa kyɛw, hwɛ kaa no a wokɔtena mu yie. Ayɛ attention TV. Hyɛ video yi na nkɔ na obi nya ahwɛ yie. Na apolisifoɔ yɛsrɛ mo, momma banbɔ mu nyere wɔ kaa kwan mu. Na kaa kwan mu nyere a, obi ba no nkita license a, mo, monkye no. Ne kaa, ne tyre koraa we a, monkye no. Na ɛma ɔman no, nnipa awuwuo no ɛso ntwa. Makra wo. Awurade Sunsum nka ho. Bye bye.